Exodus T9. Na Mose bua se, nanso hwe, ware nyimini, na ware ntie mene, na obeka se, Awurade nyini wo nkyerɛ wo. Na Awurade ka kyerɛ no se, ɛgye na ɛwɔ wo nsɛm yi. Na ɔse, Poma, na ɔse, totwene fam. na ɔtotwene fam, na ɛdane ɔwɔ. Na Mose dwane firi ne ho. Na Awurade ka kyerɛ Mose se, tene wo nsa so ne dua mu. na ɔtene ne nsa kyerɛ no, na ɛdane poma wɔ ne nsam. Die ɛbɛyɛ na wagye adi sɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn no, ɛyɛ ne ho akyerɛ wo ne no. Na Awurade ka kyerɛ ne bio sɛ, fa wo nsa hyɛ wo kukum. na ɔde ne nsa hyɛ ne kukum, na oyii na hwɛ, na ɛho agu kwata fitaa sɛ sutrema, na ɔse, fa wo nsa sane hyɛ wo kukum. na ɔsane de ne nsa hyɛ ne kukum, na oyi firi ne kukum na hwɛ, adane sɛ ne honam ara. Na sɛ wɔanye wo ani na wɔantie ka ne nsɛnkyerɛnneɛ no ne a, ɔbɛgye nsɛnkyerɛnneɛ ɛtɔ so mmienu no ne adi. Na sɛ wɔanye nsɛnkyerɛnneɛ mmienu yi ani na wɔantie wo ne a, ɛne ɛkɔsa asubɔnten no mu nsuo kɔhwie gu asase pɛsɛɛ so. Na nsuo a wosaa no asuo no mu no bɛdane mogya wɔ asase pɛsɛɛ no so. Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ, Uchew ni Awurade, me de edi besi nne, ana efiri bra wo ne wakoa kasa ye, mano nte, me kasa ye nya, na me tekyerɛ ma ye duru. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, hwan na wɔyɛ wo nipa ano? Anaasɛ hwan na wɔyɛ emum anaa osutifo? Anaa odihunfo anaa onifrani? Ɛnyɛ me Awurade yi. Na afei kɔ na mmiara medi wano akyi, na makyerɛ wo de ka. na ɔse, Uchew ni Awurade, fa de wo pese wo soma no nsa so soma. ɛna Awurade bufu Mose na ɔse, Minim sɛ wo nua Aaron Lewini no nim kasa. Na hwɛ, wɔfrɛ de rebehyia wo. Na sɛ wohu wo a, na koma bɛtɔ ne yam. Na kasa kyerɛ no, na fa nsɛm no hyɛ n'anum. Na me deɛ, medi wano ne n'ano akyi. Na makyerɛ mo deɛ monyo. Na ɔnkasa wano nkyerɛ ɔman no. Na ɔbɛdane wano. Na wadane no Onyankopɔn. Na poma yi a wode bɛyɛ nsɛnkyerɛnne no, fa kura wo nsɛm. na Mose kɔe, na ɔsane kɔɔ n'ase Yetro nkyɛn, na ɔkɔka kyerɛ no sɛ, Ma me nsane me nkɔ me nuanom a wɔwɔ Misraim no nkyɛn me nkɔhwɛ, so ɔda so tete ase ana. na Yetro ka kyerɛ Mose sɛ, fa asomdwie kɔ. na Awurade ka kyerɛ Mose wɔ Midian sɛ, Sane kɔ Misraim, ɛfiri sɛ nnipa a na ɔrehwehwɛ wo aku wo no nyinaa awuwu. na Mose faa ne yere ne ne mma de wɔn tenatenaa mfunumu so, na ɔsane baa Misraim asase so. Na Mose faa Nyankopɔn poma no kurae, na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, Sɛ wosane kɔ Misraim a, hwɛ na yɛ anwanwadeɛ a mede mahyɛ wo nsa no nyinaa Pharaoh anim. Na me deɛ, mɛpirim n'akoma na ɔremma ɔman no nkɔ. Na ka kyerɛ Pharaoh sɛ, sɛdeɛ Awurade sie nie, mabakan ne Israel, na mese wo sɛ, ma me ba nkɔnkɔsom me. Na sɛ woampene ama no ankɔ a, hwɛ, me deɛ mɛkum w'abakan. na Awurade bɛtoaa no ɔkwan so asoɛyɛ pɛɛ sɛ oku no. Ɛna Sipora faa twerɛboɔ de twaa ne ba no twetia, na ɔto twenee ne nan ase kaa sɛ, woyɛ mogya ayeforo kunu ma me. ɛna ogyaa no. Ɛno na twetietwa no nti ɔkaa sɛ, Mogya ayeforo kunu ne wo. na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, Kɔ ɛserɛ so kɔhyia Mose. na ɔkɔkɔtoo no wɔ Nyankopɔn bepɔ no ho, na ɔfii n'ano. Na Mose kaa Awurade nsɛm a ɔde asoma no nyinaa ne nsɛnkyerɛnne a ɔde ahyɛ ne nsa no nyinaa kyerɛ Aaron. Na Mose ne Aaron kɔkɔboaboa Israelfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa ano. Na Aaron kaa nsɛm a Awurade ka kyerɛɛ Mose no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Na ɔyɛɛ nsɛnkyerɛnne no wɔ ɔman no anim. Na ɔman no gyidii. Na wɔtee sɛ Awurade abɛhwɛ Israelfoɔ, na wahunu wɔn amanehunu no. Wɔbɔɔ wɔn mu ase sɔree.